Kono Sika Sebo Brana Sri Ghana de Shimama Mamuna Mwachi. Warrior Nanaka Jessica Limited Kasiabwa. Yabo Bono Free Sompa 106.5. Na every hour my Ghana Yankwabata Wodoya. Sompa FM. Na no Kasiaboyi Ebefaho. Anan Samua Yatebano. Nini Animuno Ebinise. Oswafo wo hye nkitahudie ensem so ede atoja se womo a womo yusu DSTV wo maimu no chese atadwefo wa womo atede. Deputy General Secretary Dima NDC amanyoko no anso bamane se womo a womo hyase na womo pre franka tubedibre wo amanyoko ni mu no emprempren ya womo hyase de asotwe ama womo. Churchofo panyini Emma NPP amanyoko no de atoja ya wo ka kire womo a womo epese yetu anamon edi etia abronye DC ni chema wuntumi se womuni party hihye so ansa na yabekọ mansumem eno wa santemantemu womanfo ya womsoso aya emme ene hu dwumade wo ho no wonma hyase e kan sembe na yensembe ya Atiwa West aban krache panyini ena edi atudwa ya wabekyerekye niema mu efa kwa ben astrotef ehu dwumadi a womkopa ho ntoma no sanso na mrasabadwani a wono agina wode ma adehia awa hafo no south east about one person so ebomanie wase cooperative mine no ababua pa na galamsey etoase ora elikem kotoko wono so na de kokobo empa empinifo ahodo bi a yesu se womo etai galamsey echi wase womo nyina yie pa na ban eba amomo awosireka wonum ho na no penso asonfo benu yatenase a Nana KJC Company Limited Kasiabwa ye baba be adiamamo midin ene Akosua Kodie Adwoa mene Adwoa Asare Afe ensemno enchiremu ankasa enie womo a womo yusu DSTV ewo maimu edi womo dwuma ena womo ate de esanse ensachira ekese dodo no a ena mpenifo eba de aba DSTV dwumadie nu emuni chichu ene subscribers no sanse multi choice Africa 4 ena ehye no womo de sansachira esronkun aba na enra wosofo ohye nkitahudie ena afe abefu nimdie eso Samuel na Te George ede kotudwa wonhyiamudie sonko a womo ehyehyɛ yese de beya multi choice Africa 4 womo ani so ade wonu kese ena afa asoye no so a womo ede womo ntoma abɔ womo de ano ene nniema hodo bi a womo hwɛ anim sɛ womo betimi aye ede ama womo yusu DSTV no womo ahya yese adwumadie no na Sam George ede sansemi ekotudwa wo bɛkayi a omanfo dodo no a ena ekire mu sɛ dwumadie bebre ni tichu ni womo pɛ football pa no womo pɛ sɛ womo nya so mfaso ewo DSTV nso hwɛ ne boɔ eni sika womu etua ne ade no aya na edoso dodo eti nka ban no hye no wonye bibi emfanfa ho eti eno ho asem ena owura Sam George tie ya womo hye ase womu tu ho anamon no wosinkita hudie dodo no na akoso ama enne womatimi enya sansunsaso pai enti womo a woma subscribe ewo DSTV no use no womo kyerese womo wo packages no assorto ye wo de friend no paddy bouquet ye wo family bouquet ye wo compact de en ye wo womo ma subscribe ama premium package no na sankrofo we nyina no obi ebenya upgrade obi ebenya pejemu etu yi se sika no womo aye no affordable so obi abetimi ayusu bi no a package no so yade a wo masa kire mu a eniema emu ode ena sesia abadi DSTV so yentie no. For those who are on the Paddy Bouquet subscription, you currently pay 59 Ghana cedis. When you pay 59 Ghana cedis, you get upgraded automatically to Access, which is valued at 99 Ghana cedis, and you get 35 more channels. This represents a 40% savings if you were to pay for the Access yourself. Second bouquet, Access, currently going at 99 Ghana cedi. If you retain your Access bouquet at 99 Ghana cedi, Multi-Choice will bump you up to the family bouquet, which is currently priced at 190 Ghana cedi. You get 19 more channels. If you're on the family package, which is currently valued at 190 Ghana cedis, DSTV will automatically bump you up compact, which ordinarily goes for 380 Ghana cedis.
enti enchiremu ahodoɔ ne sika wo betua no eno na Owura Sam George achirechiremu edi achire woko NDC amanyoko ne dimu Deputy General Secretary Adema wanum Yera Mustafa Bandi na wapanyipa no de atudwa ya wode kokobo atoa so wose ne yia chese yasase na Sompa FM ewa amanyoko ne mu no nipa pii no wasase yi won muti enti akwakwa sa ban no kora ne soade unu ne sinani so no enya wonum na wonmo hwe womu asase ne nam ekwati kwan so a womu ye campaign akoto san ye beye na se kobasa akwanya ne nya bedru pe no Ghana fo be hunu sa no kwa womu a eno pese wonmu tu franka adema NDC amanyoko no ne sa no nti watu projade amane se ebre ne nyanso kora nam so nti wabasere woni a wabo tiremu poso betu franka no enye sesei na emom sa wasase se wo beye biribi ye be ha ban no amamu ye a wasase a wobu a ene wo mbehwe sa so twene nneoma hodo ye no. It is only the NDC that has a history of choosing a presidential candidate without a lot of people contesting. If you check, that is our history. We even have situations where nobody contests at all. We go and we do declarations and we move on. So we have a way of handling our internal party issues. But I want to emphasize again that we are grateful for this research. It's very good, but that is not where the party is. And Ghanaians do not expect anybody, in fact, no appointee should be engaged into what we call presidential ambition. It will be an upfront to our collective interest. It will be strange. In fact, it will be condemnable and unaccepted to where we are at this time. Sompa. I was your warrior Deputy General Secretary Dima NDC Yera Mustafa Bandi. Yedaswa ejina amanyosem emu na New Patriotic Party NPP amanyoko no panyi chochofo eye Justin Kodie Adwoa na wababe chere ensemu kakra ede afa amane ahodo ne complaints bia nensa aka ya sa complain no efa asante mantemu dwamtirani Bernard Ntwibu asia kon ya dodo no afre no chairman wuntumi ena afa ebuno mantemu dwamtirani mamanyoko no kwame bafo ya dodo no a efre no abronye DC na enura ena tabi efri Owura Kennedy Japan ya wono so share nim se obetu franka ede amamanyoko no enkrata bi free na kache baye ya wo mu kire mu se adaworoma saa enipa mpanifo ahodo mienu wa NPP amanyoko no ne nsema ahodo bi a wo ma baba keka no nke beye se amanyoko no betu anamo bi na mpo se National Executive Committee anase National Council no wo betu nsa frɛ sa enipa mienu yi no ma baba kire ense bia no anke betimi aboa ayi omanfo adwene a wo mo aye wo mo kesere no ede afa amanyoko no sanse wo hye nsema hodo a enipa mienu kwa kekan ye efa abato a enche eba beba so MPP amanyoko no mu a ekamia kwa se amanyoko no enyina ye na omanfo bi nso adwene ye omo se amanyoko no edi ede ama nipa surunku bi na eno na Justin Kodie Adwoa betire se wono no wote saa asemi kura ewo abefo nkrato bia so se ye wa amanyoko MPP no ye won hyehye ye wo mu se bi obi tu na mo bi na se ensem fata ye wo disciplinary measures ne ekwan a esesa wo fa so na wo mutimi hwe epe asem no pumasibre na wontimi ntina se keke enkoto nsem no empete wa bra wundi party enhyehye no so sei and what you're in Seminum. Sebi, a brano biano, so be cast and or metiasem, I should respond. If you say, me come on too, no man can once a man. In me say, as man the papone canon, say a no crowd, not say no crowd, will be open as chief spokesperson. Macan once a man as the issue statement. Yes, Macan once as chief spokesperson, say, will be cast a man no crowd. Yes, and a banner between. Anyway, the issue statement, if I, Chema Bronya home, and nature my own to me, with reference to Asama Akosua Kodie account. The first one, a video be a kwa volunteer me hu ye say Chema Bronya alleged worker say obo by polling station for nkofo be you be a free. I made that question say only to me say obeka so betime you be a free polling station abon na empo ohwe system ye do operate here ye do compile a register regional party no kwa me to me so make so you be there free. Enti said na wo kire mu sesa sembi ba no wakana no tumu a na eno nkire se bia wo mabuo mani agusu wo se abronye kura no woni wuntumi asemi ba amanyoko no ede nkrata ababonten ebe kire mu ese enyade ese wo mo nsem wo mo keka no gina ho ede mamanyoko no nti wonde wo hwe anim se ye kwa anim no so obi ewo ha foforo bi ewo amanyoko no mu a esese wo hwe no wodi party hye no so no wode ba se de be ya wo mbetimi ahwaka eno nso eho asemti Justin Kodie Adwoa wo ye chochofo panyine ema NPP amanyoko no ene yete ne nken ya da kasebo ne kwa sante mantemu na manso memu ne yadwi
wokɔ manso memu a wɔn wasi factory kakraka ye hono wɔmanfo ye wɔn aduame ɛhɔ no mutumi danim ɛsakra mu a na fe wɔde bɛyɛ ngo ɛwɔ ma Ghana mu chairman so bi aso na ɛno na ne yɛtete akyerɛ factory no sɛ ne yɛsi bia ye na esi wɔnom no abusua ano ɔden pa bɛsɛ mfinhyia de ohoni ɛnya de a ayɛ adwuma na somanfo a wɔn ɛwɔ manso memu ɛne asantemantam so aka wo bi ama assembly member ye wɔn pɔtam hɔ wɔn for James Osei Ediato Abano anim so wɔbɛsrɛ pa wɔn hwɛ no muntu wɔn former DC Yewura Clement Opoku Jemfi 2024 nim wo no ɛna wɔba bɛpa ho ntoma no firi wɔbɛpam nnɛ anya de ayɛ adwuma asɔ ɔmanfo no ani aban hu sɛ manso yɛwɔ mɛ manso kakrakai ana manso South kakrakai nyinaa no yɛnya baabi a mfa saa machine a yɛde bɛkyi ɛnwo no ango sisɛ manso mem ahyekro no nimonyam panimfo aba bɛ commission yɛ asɛsɛm kitimi yɛ mu adwuma yɛ no na nsɛsɛ no dwumadie no yɛntumi ɛnhyɛ aseɛ ti ka mɛsrɛ yɛmpanimfo medisi ɔmomra mu bi na ne yɛnti a yɛntumi yɛ mu adwuma no ko mu maboa yɛ ne yɛntumi yɛ mu adwuma ne ke me wo amanse South nyina ba ha no mu a ebetumi am yɛ nyanwo adwonwo bebre afidie no yɛ afidie a ɛyɛ kama kyɛ sɛ wode nya ba ha no mu a bibia no mfo ahoɔden na bɛyɛ ɛno a esi na eyiyi enti me apeli to medisi ɛne ɔman mpanimfoɔ sɛ ɔmo ntwe ɔmo anim no maboa yɛn nyina yɛ tie Sompa I was on your turn and carry our assembly member Yawono ɛwɔ manso memu Yewura James Osei nene ani ekoti wo ensemfofo emu no aban krachi panyini ewo atiwa Westminster no emu eyora Amo Johnson no waba bekyerɛkyerɛ ensemu kakra de afa commissioning bi a ɛkɔ efa astroturf dwumadie bi a na wo mu edie ewo kwaben na wo kyerɛ mu sɛ saa wo haw ne mente me ho ase na ɛsɔreyɛ ewo commissioning no ase no ɛyɛ mmarahyɛbadwani a wo hɔ no mo bua wo bu na nigu so sɛ wode mmara ɛbɛyɛ adwuma wabra wone so mpakase ɛhwehwe nkomo no Owura Johnson amu ekyire mu ɛsɛ bambɔfo korapo a na ɛsɛsɛ wo mokɔ ɛkɔyɛ adwuma efiri nanu fiada bɛfa na wɔtwe na wieye no mu ano na wo mayɛ krado bibia ɛwɔ hɔ no mu anko wo yɛ sɛ ɛbere a ɛsɛmu no wo mɛkɔ no akɔkɔ bie adwumadie no ano ɛnso District Security Council ɛyɛ daisekefo ne aprosifo kra no ya mo wo mamane no wɔsi we nyinaa yɛmfa so bo no emmom na se bedwani a wo empotam ho kokɔ asante wɔsi astrotef no wo ma yɛ hu dwumadie nso yɛ kasa yi bɛyɛ ɔha mu nhyikyɛmu aduosia 60% no wo ma wie wo mo nya nwie dwumadie no kra wo ma ka kyerɛ MP ni sɛ yɛ nwie project no enti mu onkɔnkɔpa ho ntoma MP no se da sɛ wo kwa kɔyɛ de agini dio sɛ deɛ no wo hwehwɛ enti no se kyinkyini atwan wo bɛkɔ akɔbie dwumadie no ano enti ɛno ɛna kɔfa saa mente me ho ase no a ɛsɔre yɛ na saa project no kra no wo kyerɛ mu sɛ ɛyɛ GMPC foɔ ɛna wo mo de sika title ɛna afei kane MP a na wo mpɔtam akosi amoakwata na penso no wo mo hyɛ astrotef no ase enti ɛba ne sɛn ɛne yɛ kɔ akɔyɛ commissioner GMPC foɔ no wo mo de sika ɛso project na ase no kra no wo bie ni hɔ no mu a wo firi aso yɛ hɔ no mu ɛba commissioner ni bi ase ɛne wo bie ni wo so wo firi kane MP no atena yɛ hɔ ɛba yɛ enti commissioner na wo mo kɔyɛ yɛ no ɛno no na ɛka sɛn on the 21st September, Anna Union and Pierre, say honorable member, say or the commission, the AstroTurf Park and the AstroTurf facility, GMPC, Ghana National Petroleum Corporation, Anna Afa and Hukena or Ha Umuchimoha, 100% funding. And yet the MP share of the common fund. Project where shall see 24 February 2024. Or bra, na onye mresibi jeni na sabre no onabo kwete amakwata onye mresibi jeni akọ lobby for sa project no now so onabo kokọ asante sabre no 27 January when we MPP parliamentary primaries nti onye di no parliamentary system sa anako buy drip machines a obi nim say aban na disika kokra drip machines no buy no when the phone nyina tare nyina nti enye only the AstroTurf no pe anana na phone Enwachi enwo kyire mu ese se aban eye dwumadie bi a etise ya officially no wo mo dane project ni nyina edema assembly no enti commission no a wo mo koye ye wa bra contractor kra wo be ye project ni ho no na eyade se etia emra na enwachi no manfo bi kyire mu se DC no pese wo frustrate MP no a no wo ye bibi ede egu MP nani mu asesa se won hyeda mu adwuma bi a mpotemo no so we die no kra bi anim
where was the contractor? Contractor now they yedi adwuma no share so o mesi asotef no bra oye commission no we na nanu mo ma ya asase no no mo we na GMPC na oye sponsor o de sika nyina be hyem say yen fensi no na GMPC so we e onko ana oko agoprama na no ho it is ani e be chichiro man na NDC aban ya card so oye mrehye bedwani o ka assembly no ho eno di MP nto do ase enye sa asem tintin bia na say asem hunhun bia na esi wa nim se no person onya media engagement but say media engagement we is under a wrong limelight. Eni ayekotie ye Tiwa West DC Johnson Amo. Onwanya for ya Sompa FM. Woko afo no South abaton peso so gina mu dem omanfo honum. No panyepa no dia to dwa wase ade afro no say responsible cooperative mining and skills development program no aya ade asa Ghana yesum se twetwe na ya de aboa nkakalam se nkie tu ase okra na ebra ya mane boni beneze wusu ansa kopi ho na wa no panyepa dwotwe nkoma no wakyesa no kwasempa eno sasa ade no aya de a e kama buru nyina abom e ma wo mu se mining no ankasa ye yefuma gudie no ayetuo no wo mo so e ka ho bi ya wo mbesra ban se ye yi galam se firi ho a yemfa no mum ene meshanan Galamsey inyama kono na yade a NDC amanyoko a President John Dramani Mahama oye president e wo man mu no yade a yempene so na mum ye hu ne say sa cooperative mine na eba na to say na meka eno ne yade a yesre many minister for lands and natural resource edin komo ye sign ko parliament abesan sisubio afan sa otis ye wa gudie bebre na mum ye ni any single mining company wa ha adu krom na ne wo community mining enne asesa enti na anotro no ana DC ya wono hafo no South West mensinimu won monya for Nelson ayaban so de kakra eto asusi enye wrong choice pa no mo ye so go no go abama ewa MP Yakub Mohammed ye kwese no ma di south amomahu o ma sa dia so mo ye so gutua taxes omomo ama ananan so emwa na yeli ato enye kama serebe ya omuso omo de land mo bi a ometi wa location site plan no so be aba some da be permit na ma ya da na esisi basa ni na ya de idantino no e kokoda o mase shukuru kwa so mi ni anka mu na enchiri afọ no sati e John Dramani owo abuso we ayo no monya for Nelson ayaba no woko afọ no South West about 1% so wano ana DC ya wada won ma no mensinim Penyini abedi echi oda forestry commissioner no eyura elekem kotoko na wode kokobo a ano odin ene Kodie ama empenifo dodo binimu a yesu se wo mo netai fama gudi a yetu a emfamra kwan so galamsey ye chi sense aban ayire niema mu dankran wo se wo mo mpe wo mo ho asem a wo mo emfa mfidie no enkogu babi na wo mo nja galamsey adwuma ne kura emfa nto babi na nansem ntemu ena food and drug authority fd adwumakuo no ede betu dwa ya wo mo se wo mo ayenhwehwemu ahunu se mercury eyesa niema hodo a yehunu ewo galamsey yi ase yi bi no wo ma hunhunu sa niema ni bi ewo nuane a yedididi bi te se turmeric ne Tom Brown ne niema bi etete sa ayelo no mo ne ne keka ho wo ma hunu bi wom enti we ya wo mo yesu wo manfo kodi egu wo mo yemu anache so wo haw ene nyarewa hodo ena ede bre wo mo enam so ma wo so afo hwensa ase ene wo bo ade mu ene pa wo de adom oman Emmanuel Amakofi bu akra ekote task force soronko bi a eye national anti illegal mining operation for na se mutem wo mo de efa bi ye wo sunya so kopa ho ntoma se de be ya wo betimi ayere niema mu na wo mo a wo mo yesa galamsey no aban betimi ahye na waso ano eno na elekem kotoko edi tu dwa se si ade baabia galamsey ku na dru no enya de se aban ebesusu obi aso ena mfa ho ne amanyokuo kala wo se aban so mu se wudi dwuma bi etisa no a wo mbehye se mra ene obedi. Permit me to say that from this week onwards, if you are involved in this enterprise, it is best you put a stop to it because there will be naming and shaming, and it doesn't matter who you are, where you belong, or who you know. The reason being that we all agree as we sit here, our traditional authorities, i.e. our chiefs, opinion leaders, youth groups, etc., play a major role because we know our land tenure system and the power our chiefs even wield, for instance. And so the NIMOS has been mandated by even the minister. They should go further to engage the traditional authorities. Ora Elekem Kotoko Deputy Chief Executive Officer Emma Forestry Commission.
Na kwale protem Rashaba Johnny Dr. Zanato Odehyieba Rollins and Eka say was what a sense and sembin in Namua Ghana for being motinate and 1 month sa Sabio ne papa ni pon yira Jerry John Rollins Ghana man panyin ya wanyan baby call was it not what can be and about to go by yamre be a chamu na one on wakan bio sa Sabio nya dear set wobejina bedum ana wobetena baby no wakasa egu na wo fo fi de biara da sanse wo yiri aswa one more and the basa siso. I will not publicly or privately turn my back on my parents because I know what they did. I'm also aware of the sacrifices they made with regards to parenthood, and sometimes the loudest voice is not the most honest voice. And I'm not under any illusion that my father was loved by everyone. There has been a lot of misinformation, and as a leader, he decided that he would let the buck stop with him. So a lot of things that many people had accused him of actually had nothing to do with him, but I was so worried quality protem Rashaba Johnny Dr. Zanato Odehyieba Rollins and yet turning Kane. Nana Kaja say complain meted Kasiabo Esunye. Akwaba sempremo was open adwa plywood, cement, building wires ana. Nina no adana bem se wobetumi ayebi ede aboa. Bomodia se wobekwa akra akoma se na wahwe na kira kwan no say. Se ba no adansie mu afutu a woye number 1 pa. Wode bi be ma wona afen so ne nneoma so to a. Wasa de kwa kogya ba bia beko bia. 0204 345 040 0204 345 040. End Point Homeopathic Clinic in was ya saba kope baby abenya de free no wo pa wo prostate mu ha wo na anase bia be ma wankasa wade ne mu ayemre ni nyina no End Point Homeopathic Clinic in China abenya de Sompa ana kuma senso ye kronom abohia won sabeka no bibia ne afre 0244 867068 0244 867-068. Promoted of one of the Twisco energy food drink aba. Ebusia shase konokoto bi ebuan koda buan penny for vitamins a would in wom your vitamin C, D, iron, and of minerals ewom. Na to shemua ebua wo entia ma wo neda basabasa emwani ha ewedwumem. Na was a Food and Drugs Authority wamagia tum se eje. 2074 ne kan fodia mo bibia. Yana nanum dudo yawo ene yakeka de abomu ya ye de aye duro de aba enti eboawo na sane eweni aye no kora no esa ye di twam ebusi me system no na akode etia yade waso pampan na wo num osa yade na hawo wo ba wo bra no so na wo bunyam so na wo kire obi ate wonka asma na aye 2074 T74 wo pendudo moto o kai shi drug lane kumase kwa na keba Ashtown on sabeke bi 0246 073 498 0246 073 498 ye jena so ni atan ho ebesaba Sompa FM. TV Emma Akosua Emma Akosua pampa yedamwase yedekase bono eko amanone na abetu odwase wupie mu ewo Vietnam mine emu a typhoon yibia to ewo honom ya namso ede oyenne kese pa na abro manfo ye ka typhoon no a eye emframa bia ano oden ya ensuo eka ho etai sese niema pa mframa jamprantu enye asemketo akora na ebi abo ewo Vietnam mine emu ama sese niema hudu bebre nhoma omanfo edidi djuma
ema enyinam nkanea etimi gyan na so ni nyina tetetete omanfo afiefia hoduo mu eno so ejapade dodo no ana se ye kasai enipa beye eduba akode wo mo nam so ahwere wo mo enkwa se de nsɛmtwerɛfo a efiri hɔ no mo ɛbɔ amane no na wo mu echire mu se akwan ahodo ya wo mo nam so ɛwɔ Vietnam hɔ no ensuo ayiri ɛde afa saa akwan no so nyina ma ensamso ahodo so omanfo edidi dwuma no eno so saara na efiri ɛna no ɛna saa information asie se ɛbɔ ɛwɔ mpɔtemo na nsuo so a ano ɔden enso ɛnamu na wo mu kyerɛ mu se ukosa mmea ye hɔ no mo bemben Vietnam na ɛyade bi asa emframa no ebitai ebo ewo honom pa etina no die ye bebo mu ama empenifo so adwena baso se da bi esese wo mo hwe no wo mo edin hyehye pa egu akwam se de be ya wo mo a ye hunu wo mo kra wo betimi ahunu ba bia wo mo ye kasai afarefo be ye edunson 17 ya wo mo kop so kra po se wo mo kwa kodi wo mo dwuma no empenifo che se ye hunu ba bia wo mo enenam eni ba bia wo mo boat no ewo wo mo ayira ya empenifo eda so a edi enfidia hodo esi nsuo no so a ye hyehyɛ ba bia sankofo yi wo mo ewo nti arehosam a efri Vietnam man no mu eba ye so na yadani echiri ede ama etiefo yi Abusoro ne gina ne yɛde nsɛm ne nyina asie safe no wafidie no wode ato Sompa 106.5 Accra na yɛnkrobata wodo yɛ wasantemantamu 93.1 one more fa bi ayiko 100.9 adamfo paradio Paris France abochime mutakwa 101.1 Takra de Sompa 103.3 Tachiman 106.1 Sunyana 98.9 and Kranzan so one more fa bi awo 90.7 Doma aya Sompa 101.3 Mankasem Kingdom near them 106.1 aya more if you said the code and sonsoni and so aya Sompa FMO and a Facebook yedemu live and somewhere the buy no the edu makoteno ebini say DSTV subscribers are ewo Ghana ha ena owura Sam George woye osoafo wo hwenkita hodie ni abefo nimde so de ato wo asasa ne mamu ama package no emu ayede Deputy General Secretary Jema NDC amanyoko no so atwemu se Sompa FM no no nyanyi wo bia se wo ba betu frank antoni a wahyase a wo prepare wo ho no adwebre wo Atiwa West DC edinchemu aba efa kwaben astrotev dwumadi a wom kopa ho entoma wom potem ho ene nsensem a efiri mu bae sanso na manso memu nso wo manfo ye wo no mo bo amane yesa factory bi a yesi ama wo mo se wo no fa nya ho ho no sane ne tabia ne bobresity no ano woden owura elikem kotoko a wo ye panyipa be de achire ema forestry commission e de kokobo e kwama wo mo a wo mu tu efom agudi a emfamra kwan so se wo mu nyina ye na ban no e ba mo Akosua Kodie Adwoa enemidi mene Adwoa Asare adamu nyina se amamumu eniti ye sori so na ya dane ye ho na fe Ghana Today ye de abremu